omoso efabi Sompa 93.1 FM so ewo kumase ina ne aka bo madwumre yede ensam no ebrɛw eframe nana kwabena kese nwumre yi na masin kunwa bede ensam no ebrɛw enna kakra ni enna yewura John Ampontua kuma apai na woye dwoso marase bedwani na ewiase ye ba ye no obi busa se ye ba ye ne ye anase bia ya makora mpo a enkeye ne nyina atre se papai eti nananom ewo ense do na hu akohia se ewo se hwe na apen so entu nsem abato ba election no ekoso enu achi na obia ebusa se daban na yewura John Ampontua kuma yede no ebeba efie na apen so se ja na kwan kra ewo atiasefo asase so nene NPP amanyoko no mu empanifo obia ena ni akire mu ewo hanom abrempon aho Parliament reached me abrempon ahodo a yade omani akire mu ewo ho enye asameketo akora empani enkoda emrewan kokora mrantie ene ade asofo ahodo imam nom nanom atena nkonwa obia de nani akire mu ewo honom ekohwe adekode airport a ekoso ewo ho na dwumade no ase no yema mpani na nado dankwa ekufu ato na ewo se opiem wase nso asoma no na bedi echi Dr. Alhaji Mahmoud Bamia ama obekenkan ne nsam ede amano ya kire se akoye nsam pa wirehosam pa na akoso ewo ho na yepese yakọ yenua bema Kwame Redu ho efiri anopa brenum na sade adwumade no esi ekoso no anopa brenum nyina na sabe ya yebete ensam no ase no yankona yenkotie yemampani abedi echi Dr. Alhaji Mahmoud Bamia bra na wokenkan nsam ansa reached me and he paid me a visit at home. It was his routine. It was therefore a grave loss, with a silence as deep as death, and the boldest held their breath. I stand here today in solidarity with mourners across the nation to offer my heartfelt tribute to the late John Ampontua Kuma, former legislator for Ejisu constituency and former deputy minister. Countless lives and uplifted many hearts, particularly among the youth of Ejisu constituency and beyond. His rapid rise in the political arena served as a guiding light and an inspiration to many. The people of Ejisu constituency crowned his efforts with a triumphant victory to represent them in Parliament in the 2020 election, and he represented them dutifully. He was a delight to listen to. His expression was audible and carefully guarded against injury to his fellow man. His language was as peculiar to him as other peculiarities of his nature. Beyond Parliament, John's tenure as Chief Executive Officer of the National Entrepreneurship Innovation Program was marked by the diligent execution of his duties, which met the admiration of all. With his exceptional intellectual capacity and drive, his initiatives focused on empowering the youth and forging a brighter future for Ghana's next generation. Omampani abedi echi Dr. Alhaji Mahmoud Bamia na otese working kind some yewura John. Jumadi enu ase no yanko yemi abema. Ajuzo akona. Kona wa mutia eja yede ya na fofo bi kaka no so ye bo hodi ase ye twe ho kaka na ye be kona ma min ko be ni na se de awodi kan abomu to se ma mampani abedi echi the voice we dey atiga no and if na fa
ahokyi bɛɛ na ɔnan ɛna abusuafoɔ ɔman mpanyinfoɔ ɛne aman mu atitiri a wɔn mpita mɛyɛ wɔn nyinaa ka ho a wɔn abɔ mmɔden bi yɛwura John Ampɔnkye kuma ɛnɛ yɛde ne ato ntam na anɔpa no deɛ no te sɛ ɛkama yɛ sɛ ɔman mpanyinfoɔ dodoɔ no atumi bae ɛfi ɔman mpanyin abɛdɔkye yɛwura baamia ɔno na baeɛ a obɛsi anim bɛ yɛde yɛwura bɛkɔ ɛsiɛ bɛdi dwuma nyinaa ma no yɛ kama ho ɛno akyire no ɛna ɔmampanin nso so ɛyie nankasa ɛfiti ntam no ɛna ɔno nso baeɛ a ɔde ɛnwoma bɛgu fam bɛka akyire no dwumadi no ɛkɔ so na mpanimfoɔ so yɛni nam ngogya abusuafoɔ a wɔn di dwumadie no akyi baako wɔ ne nkyɛn ha no a ɛne di nkɔmmɔ kakra bɛfɛni nima adwo adeba tumpa ɛpɛnso tumpa tiri so ɛna nyina ɛgye ɔhye bɛfɛni ɛdi kan no wodi ankasa ne sɛ ɛfrɛ me wo suhwuma si mɛno ana mekasa ma John Ampɔnkye kuma ɛnɛ mekasa ma abusua ɛfa ɛyi hyehyɛ no nyinaa mena mekasa ma abusua bɛde wasɛ papa ne yɛmfɛ firi anɔpa bɛku ɛno a yɛde yɛwura baayɛ ɛsɛ ɛgya kwan so a mɔbɔ mmɔde adi dwuma bɛtumi saa de a adeɛ ase a mo yɛkyi akoagye ɛnɛ dwumadie nyinaa nkasa no ɛsɛ a woyɛ gu akora mu sɛ na wosi ho dwumadie ɛnɛ nyame ne yɛda naseɛ ɔte wie mu kan ɛfiri no a ne mu ɔden so ɔno ayɛ ne nyinaa aseda kɛseɛ de ma Nyankopɔn sɛdeɛ wɔn a wonim no anɔpa yɛyi yɛwura bi n'ani akyi yɛasom no a ɛkɔkora no aba bɛto ayie no so ɔmampanyin abɛdi akyire ɛne ɔmampanyin no mu ɛne dɔm aba ama yie no ayɛ fam saa mmere yi biribiara ɛkɔ so enti aseda ne de ma Awurade na yɛda Ghana man nyinaa ase aseda ne firi ɔmampanyin ɛbɛsi wɔ bibiara so sɛ deɛ ɔmayɛ ama John Ampɔnkye kuma ne n'abusua no ɛfɛ dodo na yɛnim sɛ ɔmodɔ John ba ne yɛnim sɛ sɛ na ɛdɔ no mu ɔdi sei Nyankopɔn nhyira wɔ mu na yɛhwɛ dwumadie yi mu nyinaa no akɔpem saa bɛn no wohwɛ sɛdeɛ ahofama a mode gye dwuma no a ɛmma fa mu abusua fa mu ne nyinaa sɛdeɛ woadi kan daase deɛ nanso yɛhwɛ Ghanafoɔ nyinaa no ɛhwɛ w'anim sɛ wɔyɛ bɛyi ɛnamsini a ɛdena bɛn no wotɔ yi bi ate sɛ ɔnyɛ dwuma te sɛ deɛ na yɛwura Ampɔnkye kuma no ɔyɛ yɛaya kwamna bo ate ɛnɛ no mɛserɛ sɛ yɛhwɛ yɛwura Ampɔnkye kuma ayie ɛne ne nhyehyɛeɛ sɛbe delegates foɔ nim de ɛna mu yi lɔya Kwabena Boakye awurahyɛm a delegates ɛwɔ ɛde ɛma no no ɛso papaapa na deɛ na John Ampɔnkye kuma yɛɛyɛ no ɛnyɛ ɔno nko a sɛ obiara woyɛ MP na sɛ woyɛ a ɛbɛboa wo wo constituency ɛfiri sɛ na John Ampɔnkye kuma na ɔdwene mmabunu ho enti yɛwɔ gyidie sɛ ɔno nso so baba bɛtoa so na nna deɛ ɛyie no ase da ɛtena nyame yɛ adom a ɔnɔpa no nwɔtwe yɛyɛ awufo sɛ ɛnaase asɔre ɛde ansɔre a ɛwɔ dwo so aka ɔmo ho abom sɛ ɔmo yɛ asɔre naase asɔsom ɛde ama yɛwura MP nti wɔnwe paake no aso a yɛde ne pie yɛ biribiara no anɔpa no nwɔtwe kɔpem no ntu no yɛbɛyɛ ne nyinaa na awia no nso so yɛde ayie no atoa so kora ɛtwa toɔ enti abɛfoɔ deɛ na ɔmbɛyɛɛ no sra ne yɛsɛ kyira nso so ɔmo nsa mɛyɛ mmoa nanso so asɛm no nyinaa ne sɛ Nyankopɔn nhyira obiara maako yɛ ɔmayɛ ade ama John abusua no ɛso na yɛne gye ho deɛ ɔmayɛ no ɛborɔ so di Nyankopɔn nhyira obiara yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame de obiara bɛka kɔdu asomdwie mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ biribiara bɛyɛ kamakama enti ɛyɛ aseda ɛsɛ deɛ woyɛ dɛ koraa John ɔma sɛbi yɛ mu bi yɛn paa ne mahunu no ebi sɛ deɛ mehwereeɛ no yɛne bɛtumi akyekyere me wura ne sɛ yɛbɛyɛ yie na yɛbɛma no befitting barrier ɛnɛ nso so yɛama no befitting barrier ayɛ na yie ama biribiara yɛ kama ayɛ adeɛ a bɛka kyerɛ sɛ after osu no anigyeɛ na ɛwɔ hɔ megyina ha yi m'ani agye wɔ m'akoma mu na minim sɛ John baabi a wo biara no sɛdeɛ nɔma biara no woyɛ adeɛ a thumbs up no minim sɛ saa mmere ɔma a lot of thumbs up eti Nyankopɔn hyira wo biara na menhyira nsɛntwerɛfoɔ nso so sɛ ɛbaa yɛ moa maka bɔ mu na mayɛ biribiara yɛ kama nsɛntwerɛfoɔ mabɔ ho dawuro dodo
Uncle Shram, the yes, Mr. Bibia can ye be a chronic, be a cramon fancy. Now your cost was Mumwa, so they be a chinan, you be a na. That say, I feel no legacy of Johnny Mono, and none of the legacy at the Fossil. Nano dear, you are a chin, become Watson. Yamin show. Christianity and memoir, or no, a woman, Edima, Edition, and the master, and the Ghana, my Ghana Pennsylvania, Echma, and I Eddie Hunko. I mean, and this Amano Column Penny so every Tafaho. I don't think I know you're going to be like I said, before the one, it's a year. And this Amano Column. Ọ̀nà àdúrà bàkọ́ ní mi yìí náà yóò fẹ́ ní kwan sẹ́ nǹka NGC fọ́ no na wọ́n kiri ọ̀hún báyẹ̀ ẹbí yìí ọ̀hún túbọ̀ kakra ẹ̀dí bọ̀ ayẹ nti ọ̀hún dẹ̀ máa ń fọmọ so ẹ̀dí báyẹ̀ na wọ́n jẹ́ mẹ́tìmí akẹ́lẹ́ pé ṣe yẹ fẹ́ ní mu ẹ̀yìn adé a ọ̀hún ẹ̀kyimi yìí ọ̀hún ti mẹ́ na yẹ fẹ́ èyí ẹ̀jẹ̀ tẹ́ da yẹ mímí ndàdí ayẹ kùsẹ̀ da bí ẹni nà bìbí diẹ mu ẹ̀sẹ̀ nǹka bẹ̀ẹ̀bi ẹni tí ẹ̀mú ẹ̀kyimi ama diẹ yẹ fẹ́ ẹni mi sọ ẹ̀kú pọ̀ yẹ aduma ẹ̀kyẹ́ no kọ́sọ̀ ebi ẹ̀nà ọ̀bẹ̀kyimi aba sẹ́sọ ẹ̀yẹ mu bọ̀ apẹ̀yẹ náà yẹn ní aduma ẹ̀sẹ̀ yẹ fẹ́ ẹ̀mú ẹni dẹ̀bi ní sẹ́bi a ẹ̀kọ́ abíyá fi kyima on be human abadwa edition so any dia why you put us in nano ọhún ẹyẹ ń bí ní kọ̀dọ̀ ẹni ẹ̀dẹ̀ ní kẹ́mi kẹ́mi sẹ́ ẹni bí sì fún mi kúrò sẹ́ wọ́n bá èyí náà sí ní mo yẹ ẹsẹ̀ ni mo sẹ́kìnà bí ẹ̀ ń bẹ́tì mi àbá. mo ẹni ẹ̀dwuma yẹn ni abẹ́ máa kọ́ àmì ìwé dùn náà yẹ ti ní nkẹ́ so gyina mu ẹwà àwẹ̀rẹ̀ ọ̀hún sẹ́mu bíyà ho abusua yẹ bá asantemantam ha sẹ́yìn noa n'akyẹ sẹ́ yẹ kọ́ Kumasi Abrepɔ na Abrepɔ no mo a mo nim Kumasi ha sẹ́yìn paa no baabi a yɛfrɛ hɔ Abrepɔ no n'akyẹ sẹ́ ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa na no adade hyɛ wɔ hɔ no ɛde wɔn ani ehunu yɛ ne nyinaa no ɛne sɛ yɛn nua baa bi a edin a yɛn nsa kan yɛfrɛ no tena manfoɔ kyerɛ mu sɛ ne mfie no bɛ sɛ aduonu enum ɛkɔ na aduonu nsia hɔnom yɛ a kyerɛ sɛ filling station yɛ a ɛwɔ Abrepɔ junction hɔnom daa ne daa no mo kyerɛ sɛ ɔba hɔnom ɛba bɛyɛ n'adwuma sɛdeɛ daa ne daa na polisifoɔ ɛyɛ adwuma ɛwɔ kwantempɔ ahodoɔ mu ɛkyerɛkyerɛ kwan ahodoɔ ɔsɛ cars no fa so ɛne adeɛ no a na car no sɛ yɛdɛ manfoɔ kyerɛ sɛ na ne break ɛna afeli yɛ kyerɛ sɛ wɔbɛtwa fa yɛ nuaba no so wɔ amonomu hɔnom a yɛ kyerɛ sɛ amonomu hɔnom ano nipa bɛyɛ sɛ nan bi nso ɛka ne ho nso pirapira deɛ mu ɔdene papapapapapapapa na sɛdeɛ nneɛma nsi kɔɔyɛ no ɔdanseni bi a na wɔ hɔ no kyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ nneɛma ɛsi kyerɛ ne ma nsɛmtwerɛfoɔ sɛ me kokwa no ho na me ma me bi frɛ me sɛ otoko ti dem ti ya ne sɛ omuye erade jimio erade kasa erade jomo ti dem hu ya ne sɛ community police ba ko car no abɔ no ade na hwe ba sinima atwene ahyase ti me susu dem hu ya no ya no kwese wo etwene ne hyase no dem hu ya ne sɛ abrante bi ono so ton drive friend Dr. Caesar and also so car no abono de na hwefo na nso red nso so no so abono motor red nso so and also abono na community police ni de ono de we nyankwa atoye mu ho no ma na owu no pra na o mu nyina gyinagyina o mu nkrofo no de na ye ben sia de no mo twa o mu ho ahia police pachai na penyin na no di na chi no so ye police te ba sa no no so de dade hye boa ma e do mu ko konfa no chi me de me hwe nipa ni mu mani fie ba nka me ka se me hwe nipa ni mani fie de me ma ne be 30 kolo da nkofo ke ka se e body no 25 years dem ni dia minim ye tena ye different junction ado nim ni bia dia different de tena awusa we ye nsamo akoso Kumasi Abrepɔ junction nsam no emu ya paya bia ni mu nsam foforo emu na afutio akwa magana for se ewiase ba ye obi nkasema entukwan ne mo se kwan no obetu a eya afa ekwan paso na etukwan sebe ya wo kyena bi no onkonya obi a amane anase aban amane emma wakwemu na penimpa e de ma Sportless School of Aviation and Sportless Travel and Tour and the sansem we emma ensemtrofo ebra na yebusa se no akema kwa kwa so batia na se we agimisika so do mefa ha we agimisika ne ade no ade se eya adroso dodo bia so na manfo so ebie enwuma yi bi na no wode atodwa na wotre se won kase bia obi emra na so edemom afutuo e na ode ma Ghana fo nyina
say akwantuo no se wonya akwanya na bia wo se ubetu kwan a eya afa kwan pa so na ekwan na wo befa so nyame ya adom na wotimi koduru ba bia wo kɔ na wo sa ba fia sombie mu a wo sa timi kɔ ebra wo hawo ene amane bia enimu na ebra na ensam no ekoso no e ma me Mary nyame cha asam nsam a wode ba yeni so to kwan travel right make us a travel writer Jimmy Patcher me say use the right channel because sometimes we were doing say okati konesa and no company now spending more into first of all what's the had the crowd even if we say make holidays once on baby no akoka we say make juma now say juma your companies the brain nyamiadom omo pen kofo ebibiremu ha amoma ba no money o maye adwuma nti we be use those kind of companies no na at least unim say me kwakoye adwuma we and as me kwakoye adwuma we it doesn't matter whether wako school and as won go school obia so na adwuma nti we beto obuase nyi say bia wonya sika na nti wo say by force I pray and I say I very so I prepare so ope say continue now be more be pressure say on your mouth because no o chenye go be jubusika no ebia obekono nso so the was say be boa ma woni be kana obe ejuma asundwem na benya bibi kakra be fie no won say na koye nsem degree nti I always say we should travel right, we should use the right channel na bibi anye kampa. Ema me Mary nyameche asamoa ena yete ne nkafe ye kodoma ene ne mpotamo ye koye nua ba ma kumi bentum hodom ne nyina ene se woni a wode pragia hodo ye adwuma e wo mpotam hodom no wo mo kire se kwane a aprosifo ya e wodoma ene ne mpotamo e de wo mo fa so no ano ode ne papa na o mo de nse akantam e kire se pa sa aprosifo no be gire wo mo kwam te se de said woman na tumi ne kura mo se omonyeje ticket anase bia omonyeje sika e wo mo hosa no e yade se e ha dwen ye pa de omani beche ho pa se bia nka assembly no e na nkomutua eto no de ama no a nkomani beche ho e chen sa prosifo na de bia de beche awia wa no paw omutimi chew na ugina kwan mu e kwa e bado so poso fahasi ha ne ade ne nya no yade a ansa kura na ombenya kwan kura jawo no na bra wa bre timi che ho sika gina be wi a kire no na akoyensam ten yankwa ahoma no soi na yentie sade omusidi ensam no ma yenu abema kumi bentum nche ne yekọ kumi ma adwo na apom tisen mejo so minua na me adome ho ye pa tragiafo yi omusesen minua me da se oba eye doma no ye wo eye afafa miensa ye wo doma west ye wo doma central ene wo doma east na ukupin o doma east honum na omo ahinkuru no eye wamfi no na ye the district capital na oko eye doma east wamfi honum na eho ena sisi yenuanom pragiafo ebobena ena so ammo kasa sanse sinsu tapo aboapo ntireni a ojewo ena wiase so wankasa oti ho a yitini wa yubone ena nam so ama pragiafo akasa enti na no no mu nyina tumi twesi aye a nsantwerefo nso yede yeni kotete ho hwede ye koso ne nkoma no mu di na ohwe ejina na pragiafo na nyina akwa de fa apolisifo dwumadi a omudi wamfi ho na de pragiafo ekama yete ya na so ama enanwune ye chirim ama adehia mu eti Sompa TV ehu de ekoso nyina na se omo chese so omo sora no pa na omo si kwan so omo ye adwuma kwanya polisifo fa so etete omo no kwasem di ana ani enya no pa anapa tututu a wo kokora wenya eja utenga na 20 Ghana bi se okwakope paturu bi de gu o pragia mu no polisi ni se mamu 5 Ghana anya sa me manko obeka pa chew asre nanso 5 Ghana no wampia oboye manko ndi so pia 5 Ghana de ma polisi ni a 5 Ghana aka na tintimi ntofu no mana nye na adwuma na akwakoye awreho sempa enti asama pragiafo hia no mo kana so mo da sere ekwakoma police commander a o wamfi se ebeya anka one ne nante ne nkasa na ye moa no na fi nka adwuma no ntimi nkoso na omo so ho ntimi hanyo mo kakra na sese pa na ekoso de a pragiafo adwuma omo edino wamfi no ebegu menua me ma me kasa enwa abra na omo echechire nsi no mu a na omo de omo nsem eto nsentwerefo anim no sei e na omo ekae
the assembly no oroja we tickets ma the chese bia o ma oji 2 city no we sika we no you prove or them but police no dia no o ma hwe chese we chese me just say assembly dey more important than the police for them o ma assembly dey police for them munche me dey nka me yanka assembly dey no me na yentua ene mo na important I wasn't because police for na o mo je na wo bibia and after that crowd say even so okodoma o mo ji 2 city doma police for no mo ji 2 city after that we go 2 city na we no betumi afa 3 it is a 4 and 5 do be fele bi on dey mo fa bet we go to 5 city am mo kra na obesan he dey asan achi wo se ba for 4 even one for mo nipa na nkolo so barrier wana say bia who street say kra na obesan achi ko fine no iska bia iska kese bi police need to make a sure say obetua wo ma wonye okada djuma bio what bicycle so cross no kra obechi di yebre wo mo nse so obetima stop mo kra road no so kra nka be boy you so how much na ye adwuma ade ase adwuma be no obeka the whole day ya ebe nya said beto bi ade no ebe wie ne person at patrol no nko no ebe wie no ye nya ka plane free ade ase mo beji ha no pa anyimde ru ogwa na mbese ebuhia wa mo se ye mfa 4 ya tese ye mfa 4 ye fa 3 na anopa du so mo se me jino so mbaide mo se na be ji iska ebe wie iska so ye hu ade bi an be se bu ya mo de boa na se mo ye se ye hu kire ya ne samboa ye hu ade ase ti sa Amusawo ya nsemo a yemi abema akumi bentum ya oboya manye fi domane ne mpotemo boaboa no efa yemi anom prage ya ne wondwumadi hu a wote ema ne yen amusua de wo mu ne se afutuo akọ e de ama ewiase gina ne Ghana fo gina se awurukasem a yeyeti adehye ewo efie no obi ahwe na onfa ne ho enjim sakobase bi a yejai e de ama nipa ba akopese wono na enya nyame anim ne nsa ebesi fom efiri se obi so ha na obi aso ha obi so ha na obi aso ha eno na ebetumi aboa we no entrechere bi ena course na eye Roman asafo no ena ededwumade ehihye so ewo nyinahini ye wa santimantemu no de safutuo no emaye dwumade no ase no mpanifo awdo pi ena oto nsa ede frɛ wo mu ya kyerɛ sɛ ɔmo nso so ede manimu nyam ebetamu ewo dwumade no ase a na eye anika na afenso so aye fefefefefefefe na yenua ba Benis na owo dwumade no ase yenua ba no ensɛm a wɔhwene brɛye ene sɛ Sompa FM edema ewiase nyina sɛ kɔbase bi a wo ne obi tifie na ɔyɛ bibi ede atia obi na sɛ bi a wusuro me de mpɛ me ho asɛm mpɛsɛ kyena bi ne bebo me din aka asɛm ne ade a sɛ woyɛ saa be wi akyire no na akɔyɛ asɛm bi a wobɛka no wo wie da na afutu a ɔmode ma yɛni ekwan ya befa so ye besi ano kwan di kan esese yete saa domestic violence na ye kan ase yete ase a ne hu se di sitie a se de nipa se de kan domestic fie ayaka de a ekoso we se yetimi ase saa ande a na ye hu nipa ene ye be hu kwan ya befa so ebe fortunately ye wo ekwan ayi bi wo ha idu ho a ye be kan se ekwan be ne ye befa so a ye besi ano enti ye kono a ye be hu kwan ye be fa so be se de meka ne se esese nipa ti ase ni hu se hayen e wo ya abrabom ha wo ye fiem ha ye wo ya warem ha ye wo ye society no ti hu se de a ye be hu kwan ye be fa so a betim de edidu se de o kan ma pa ne sta sofa enti de meka ne se sebe wo ware a oba no na wonya koa ema because of your Bible mu kura nyankopon wo se me bo oba a oba beboa ema ye helper to the men Emmanuel nana mafo Roman asafo ne fa ye hwese obi enya rukasem mfantia obi ewo fia hodo mu no ko o mate ewo mu no ne twotwofo oni enia ba Benis ene di sa enkomoyi abusua afei ball bo na yemfa ensi ye wo mu ene se wohwe Ghana Premier League na koso no a nyame anim nie teams ni bi eho kyere wo mo papa